Yabo Hyira Yεn Yabawa Senua Voices of Truth. Enkwanya Sunje wo Enkwanya Sunje wo mpae Enkwanya Sunje wo Yesu yeji udi se ubeyama entina yaba oh entina yaba oh entina yaba oh Jesus yeji udi se ubeyama entina yaba oh entina yaba oh entina yaba oh se obe moi ebeyεyie se obe moi ebeyεyie ni pantu yenye ni abofwentu yenye Yesu be moi tu yenye Yesu be moi ebeyεyie se obe moi ebeyεyie se obe moi ebeyεyie delibantu yenye diabofwentu yenye Yesu be moi ebeyεyie deni batu yenye diabofwentu yenye Yesu be moi ebeyεyie namu Nkanfo Awurade ni Kεseyε woneme Nkanfo Awurade ni Kεseyẹ namu
Voices of Truth TV. Tumi Nyina Voices of Truth TV. Moani na ho munre mpae na mu anko soremu fiso bunsam nam se jata rishemuna wasemu Odinitai niakayo empapai musu beba musu mayem fodo biakuye eni jidi sino kwa Odinitai niakayo pai musu beba musu mayem fodo biakuye eni jidi sino kwa mayem fodo biakuye eni jidi sino kwai mumayem fodo biakuye eni jidi sino kwai. Voices of Truth TV. Aseda Onyame nyamia oniye wo ni ma eya oye eye wa ni ma eye shira ni free era de ho Aseda for ya ese one famano one famano
wamfama Awurade no nini mae shira nina free Awurade ho Aseda for ese wamfama no Aseda for Voices of Truth TV. Voices of Truth TV. Majin kwapa ne Gyefo dena se Nkanfo atuntumwo na madowo mreina majin kwapa ne Gyefo dena metumiaye se Nkanfo atuntumwo na madowo mreina. Sometimes when you look at what God has done for you, you just don't know the right way to give him thanks. We know you have to sing songs of praises. We know you want to kneel down. We know you want to lift up your hands. We know you want to even roll over on the floor. But what's the best way to thank God? When you look at the great things he does for you, it becomes difficult. Voices of Truth. Sing a song like TV. this. Majin kwapa ne Gyefo dena se Nkanfo atuntumwo na madowo mreina majin kwapa ne Gyefo dena metumiaye se Nkanfo atuntumwo na madowo mreina. So that song continues to ring in your heart even when you stop singing. It shows your inadequacy, how incapable you are to give God a complete thanksgiving for what he does for us. How limited we are becomes obvious. And so Diena metumiaye majin kwapa ne Gyefo dena se Nkanfo atuntumwo na madowo mreina majin kwapa ne Gyefo dena metumiaye se Nkanfo atuntumwo na madowo mreina. Oh Savior,
my Redeemer. What can I but adore and magnify and praise thee and love thee evermore. O Savior, my Redeemer, what can I but adore and magnify and praise thee and love thee evermore. If you are like me, and you acknowledge how gracious God can be, how He can deliver you from such a sinful world and lifestyle, and give you the grace of our Lord Jesus Christ for free, and count you blessed, then you cannot help but sing the second stanza. Mpae Awurade wadom na ode wo boni nyina achew na wa Tumi gitumu hu se anka wo mfata e wo kwan biya so na so Yesu Kristo wo ni moprohunu nti na wote se de awote na wamfre wa anko bebia se Kristo asafo mu into the very church of Christ. Se sanete a de obetimi aye ene se wo to second stanza ebisa mo se Awurade timina wo frɛ me se memra wadom mu me abone ahye me ma Awurade na wo frɛ me se Gyefo. You see, and that's why I love this second stanza. Please sing it with me. So me na wo frɛ me se memra wadom mu boni ashe me mai na ofre me shrafo majin kwapa ni me Gyefo tiena me Tumi Nkanfo atuntumwo na madowo mreina. So ba Nyankopon anim no kuremu otuntum no hyene ne monyam sete wa hoɔden bitumi bia ade a ɛsese woyɛ baako ɛne sɛ wohye Nyankopɔn bɔ sɛ womfiri n'anim umma n'anim emiyi na yɛ ensan wachi nkɔnante bonim saa bɔhyɛ weyɛ de yɛhyɛ ɛde ayɛ adwuma aboama yɛatena kronkron yɛ mu hwɛ yɛbrabɔ yie ɛnu sɛ bɛsan akɔ Awurade anim wɔ mpaebom te sɛ yɛte yɛ ho firi bɔne ho anka wakoma so adeɛ ɛne sɛ wobɛtena ne nan ase daa watwe ho firi bɔne nyinaa ho ne sɛ nti ɛnum no so boa yɛn ɛma yɛtumi hyɛ Awurade bɔ sɛ yɛbɛtena ne nkyɛn abere nyinaa na yɛnho ne rebio na yɛbɛkamfo yɛagye nkwa pa na yɛadɔ no mmerɛ nyinaa. Mɛtena wo nkyɛn mmerɛ nyinaa na merenho wo rebio mɛkamfo wagye nkwa pa na madowo mreina. Mɛtena wo nkyɛn mmerɛ nyinaa na merenho wo rebio mɛka
Fua Jinkwapa Namadowo Mrena Majinkwapa Neme Gyefo Dena Metu Miaye Seme Nkanfo Tontomwo Namadowo Mrena. Visit the Church of Christ nearest you. God bless you. Let's keep singing to God. Let's bless His holy name. He deserves it. Amen. Voices of Truth TV. Nyame Yεsom No Yendofo pa onsa trada Nido sunse ni Tumi no eni susui ana Yesu viase ni awie ne hom de ye bedufie ye ina ye de atwam ho ye dino de reba ho Voices of Truth TV. We know you desire your worshippers to serve you and worship in spirit and truth. Thank you for Jesus whose blood cleansed us to sing with voices of truth.